Theophilus Annan, The Doubting Thomas. Mekamfo ɛyɛ Nana Boafoɔ Spiritual and Herbal Center ɛde ama wo. Adekoro a mekamfo ama wo sɛ mede obi akɔ hɔ ma wate ne tɛ. Ɛyɛ one time. Sɛ meka sɛ eduro biara nka dɛm. Yes, eduro biara nka dɛm. Wode wo yareɛ ba Nanafoɔ hɔ na sɛ wɔatumi ansa yareɛ no ama wo deɛ a, meka kyerɛ wo sɛ ɛ na yɛ sɛ ayaresa ni Ghana ha. Na yɛ sɛ ahaban ayaresa ni. Nana Boafoɔ Spiritual and Herbal Center se wokɔ a wo yareɛ no ɔbɛte ne tɛ. Akɔ abasonko nkɔma wo a wɔhwɛ me saa bere wɔ Tuma GH so. Mo nuaba Hwɛ Kapa ne ne nso me ne mu adi ɛyɛ ahyia mu nim sɛ megye m'adwa sɛ di anagyɛ sɛ ɛyɛ nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ ɔman yi mu ne wiase afa ne nyinaa ne ɛbɔ ne bɛdɛ sɛ mampɔhene abɔ mu ɛde ɛba ɛbɛso mu. Na abusuafoɔ, ɛyɛ yɛ papa Agya Nkuto ɛnɛ da yi kyɛ sɛ n'ani abere sɛ korodɔm nsɛm a wɔbɛbiebie so ɛfa nneɛma na esum ase dwadie bi a kyɛ sɛ ɛyɛ yɛ papa Computer Man wɔyɛ a wɔnam so ɛde egu asɔfoɔ dodoɔ na anim ase. Na abusuafoɔ, ɛsɛ w'ani ɛnsɛ sɛ yɛka ɛde ɛkyɛw wabobɔ so ade aka de akɔsi sɛ even sɛ kum kyakya ɛyɛ wɔ setting ne trap, wɔde mmaa setting ne trap sɛ wɔde bɛgu n'anim ase nyinaa, Computer Man ɛyɛ ebi bie mu nso so no kyɛ sɛ asɔfoɔ dodoɔ no a wɔma wɔama ebinom akɔ akɔda prison ne de ɛho ɛnkɔ ne ba ne nyinaa no, ɛyɛ nneɛma a kyɛ sɛ wɔyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔde bɛgu ɛyɛ wɔ bi anim aseɛ. Na ɛyɛ Computer Man ne nneɛma ne ne nneyɛ a wɔyɛ ne nneɛma bi wɔ hɔnom a kyɛ sɛ wɔwɔ ho videos nyinaa ɛwɔ ne phone so, nti wɔsusu sɛ ebi a na mɛdɔ ɛte ɛyɛ ne nan ase a kyɛ sɛ wɔde nsɛm no ɛbrɛ no. Ɛno nti ɛna Computer Man foro sɛ ɛyɛ ɛna mɛdɔ anyway wɔn Agya Nkuto obetumi aba abɔnten aba reveal ɛyɛ secret bi. Ɛno nti na wɔgyina so ɛka nsɛm ne da ne da wɔrebɔ ne din ɛna Agya Nkuto wɔ nim no ɛna sei na sei na anyambia sɛ wɔka sɛ wɔwɔ PhD, ebiem nso wɔwɔ armed forces mu ne wɔn nkɔniba nyinaa wɔ sɛ ɛyɛ ntorɔ sɛ ɛyɛ Computer Man sɛ wɔn Agya Nkuto deɛ wɔka no ɔboa a ɔmbra abɔnten na wɔmfa document ɛkyɛ sɛ wakɔ school awie no, wɔmfa mmra mmɛbɛto dwa. Na wanhwɛ yie paa deɛ a nsɛm a wɔbɛbiebie so, wanhwɛ yie a Computer Man ne bɛrima mpo ɛnsɔre na sɛbio watumi akɔ akɔpoma sɛ wɔne mmaa ɛrekɔ akɔda. Abusua, nsɛm no deɛ agye gegraw, nneɛma ɛrekɔ so, nsɛm epiepie. Yɛnko tie yɛ papa ne nsɛm no ebi mfa mbra yɛ ba a yɛbɛtoa so. Bi sɔfo 10 years na biribiara nyɛ wo a Nyame ka wo ho. Oh yeah, sure. Kum Kyakya bɛdii sɔfo wɔ Kumase. Ɛma set ne trap, computer na ɛyɛ ne saa. Ɛno akyi no, Jesus One Touch kɔ prison, computer na ɛyɛ ne saa. Wɔyɛ nipa fo a bɔne wɔ ne tirim. It's ba serious. Computer nyɛ n'adwene sɛ bɔne wɔ ne tirim kyɛ obiara o. Ɛna ma di sɔfo wɔ Kumase, hwɛ, me se me start asɔre years up to this time. Sɔfo a yɛgyina nan so sɛbi yɛwura ɔpɔnboɔ ka ho, meda so wɔ Kumase di sɔfo agya. Menkɔ baabiaa, Nyame ahyɛ bɔ kurom yɛ a meda so yɛ me Nyame dwuma. Fantastic. Wobɛba, wobɛkɔ, wobɛbɔ tie sɛ da so yɛ Nyame dwuma. Nokorɛ. Yɛhyɛ Nyame dwuma se ɛnyɛ no a mo nyinaa yɛ mɔnimsɛm sɛbi yɛyi yɛwura ɔbɔfoɔ mo ne ade nyinaa no, Awurade fa yɛn nsa so na pagyaa wɔn mo. Yɛnyɛ nkɔla wɔ Nyame adwuma nti menim sɛ dɛ computer ho me fa nti sɛ n'adwene mu no ɛm sɛ wɔpɛ sɛ ɔfa me ho gye din anaa ɔwɔ botae bi sɛ ɔde obi ba fam a, agya de yɛduro no yɛmma fam bio. Mpanyinfoɔ se ɛnyɛ obi ɛna ɛkyerɛ sɛ apan ba akɔmfo hyɛ apan no yɛbɛwo ne ba na onim sɛ bɛsɛ akɔmfo dada. Nokwasɛm. Nobody can bring me down ɛwɔ Fantastic. Nyame dwuma mu because Kumase yɛgye no korɛ atena kurom ayɛ adwuma abɛsi nnɛ ɛne abɛnya deɛ ɔmpɛ w'asɛm. Nokwasɛm paa. But menyɛ obi abɔne, memmɔ obi apoo. Ɛna mɛdi no korɛ a meda so te kurom ha mekom mete Kumase yɛ kakra mekom me ho tɔ wɔ kurom ha because menza obi ama obi apoo ntiti obiara. Ɛnti mesrɛ computer in the name of God, masɛ wɔ yɛ ansa good. Me mefrɛ Kennedy afrɛ ɛna meka kyerɛ no sɛ, "Kennedy, sei na computer astart yɛ." Wo na wo ne no yɛfa ɛna Kennedy sɛ, "Okay, gyina so na menconnect no na wɔrecord ne nyinaa wɔ ha." Oh, okay. Ɛna ɔconnect no, ɔconnect no nam sɛ, "Computer, mafrɛ wo mprɛnsa, asɛm a meka nyinaa me record wɔ me phone so a later mɛsend de ama wo. Mesrɛ wo in the name of God, wo sikira mu sɛ woyɛ panin fa panin no na mmom mene wo nni asɛm, menka wo ho asɛm bɔne da, me respect wo. Computer, mɛmma respect wei nyina wɔ me ne wo ntam ɛne yɛnsia nneɛma nhata abɔnten." That's right. Na sɔfoɔ no a wo ne wɔn anya a wodi wɔn atɛm no, me menka w'asɛm da. Mene ne wo nni asɛm, menka w'asɛm da. Ɛna nyɛ w'adwene sɛ Big Akwe Ɛna saa guy no a ɔka ho no ɛne lady bi a ɛsɛ yɛfrɛ no serɛ ɔbɔfoɔ ɔmo di me atɛm no me mɛtumi asɔ da bi ato ɔmo so a meyɛ kurase de kyɛn ɔmo. But I do respect myself because of me viewers ɛne anidie ne obu a nkurɔfoɔ de ma me nti. Mete Kumasi o, so ɔmo nim kasa a menim kasa paa. Enti computer mesrɛ wo ahobrɛaseɛ mu ɛna mene abranteɛ kasaa bɔkɔɔ de anidie maa no. Na menim sɛ nka asɛm a maka no, wɔde bɛkɔ adwendwene mu ahunu sɛ aberanteɛ no nni kasa yie nti, menka n'asɛm bio because ɔne me nni asɛm ampa. Ɛno koraa na mabere ne kuro. Ɔde bɛtenaa ne tirim sɛ me mafra apa ne kyɛw. Kɔmputa mɛtɔ aseɛ sɛ bɔne bɛn na mayɛ. Sɛ woadwene sɛ me na mekum m'akwadaa no a, ɛdeɛ bɛkum deɛ na fa mma police yɛn. Sɛ mmara wɔ hɔ. Na wowɔ asɔfo bi wɔ wo hɔ Ɔfiri wo hɔ, ɔfiri wo hɔnom no ara na ne dɛm kɔhye maa ne mantafoɔ mmienu wuiɛ. Saa nkwadaa no a ɛwuiɛ no, wo kɔmputa ɛna ɛko wɔn anaa? It's serious. Ɛnyɛ wo na ɛko wɔn, ɛyɛ incident asi. Enti what is happening, what is going on? Enti agya mesrɛ wo, kɔmputa no retie a, kasa kyerɛ no sɛ me na wahu me no, anaa me a ɔde n'asɛm ba me so, menyɛ bayerɛ aberewa dwo o. Nokwasɛm But paa. mpanimfoɔ bi afotuo nti, Ɛna mayɛ din saa na n'adwuma nhyehyɛe ne nea ɔyɛ no ɔyɛ ketekete before me. Nokwasɛm. Adeɛ a mɛtumi ayɛ kɔmputa no ɛne asɛm a mɛtumi aka akyerɛ no no sɛbi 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 good wɔ anim a wanhwɛ a ne kɔte koraa ntumi mmee ne ɔne ne yere ada. Meka Nokwasɛm. me biara. Fantastic. Megyina Awurade a yɛsom no anim nti ɔnyɛ very careful. First memaa no ahobraseɛ kasa wampɛ. Ɔmo gu so resɛe me, ɔmo nhwɛ yie. Yo na abusuafoɔ sɛdeɛ ɛyɛ yɛ papa agya nkutuo de ne nsɛm no abɛto edwa no no na ama dodoɔ no ara ɛreka sɛ ei saa asɔfodie ne asɔfoɔ yi wɔn wɔ nsɛm papapapapa secret deɛ wɔn wɔ bi na woambɛn anaasɛ biribi ansi a ɛna ɛnyɛ adeɛ sɛ wobɛte deɛ ɛrekɔ so na mmom sɛ wobɛn wɔn anaasɛ biribi si wɔ wɔn ntam ɛhɔ na nsɛm dodoɔ no ara pue de firi ɛyɛ mu. Na ɛno na dodoɔ no ara reka sɛ ɛyɛ yɛ papa agya nkutoo sɛdeɛ wɔreka sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a wɔka n'ano de atum no. Wei nka anka na ɛnni kwan sɛ wɔba abɔnten ba bɛbɛsɔ so, nanso so woankasa wo tiri ho a yɛyi wo ayibɔne nti no, nso so wohu no sɛ wɔmmra abɔnten na wɔmmɛyi ɛyɛ ano with ɛyɛ response a wɔde reba ɛreka sɛ wɔno yɛntumi mbrɛ ɛyɛ no ase na ɛyɛ computer man ɛmfa mbra na kyerɛ sɛ wɔde ba nko ara deɛ ɛneɛ kurom hanom wɔn ɛnsen hɛn abusua wohwɛ a deɛ ɛrekɔ so yi sɛn ɛna ɛbɛkɔ akɔ akɔ akɔsi because ɛyɛ computer man na ɛte nsɛm wei a obetumi aka n'ano atom sɛ ɔno nso so ɛnsɔ so yɛngu n'anim ase kɛkɛ sɛ yɛka sɛ ane wankɔ ɛyɛ armed forces mu ɛnyɛ adeɛ sɛ PhD wɔwɔ bie ne ho nkorɔ no ba school kura wankɔ bie yi ɔhwɛ a wobetumi aka n'ano atom abira wonim pefee sɛ wowɔ document wowɔ certificate ɛkyerɛ sɛ wakɔ ɛyɛ sukuu na kyerɛ sɛ abusua Nsɛm no deɛ, aane, ɛnneɛ kyerɛ sɛ deɛ ɛrebɛfiri akyire aba na ɛdɔɔso. W'adwenkyerɛ fa nsɛm yi ho no, fa bra ɛbɛto yɛ comment section. Yɛne di nsɛm no akyi, deɛ ɛbɛfiri mu nso de aba no, yɛde bɛba aba abɛso mo. Me din a ɛne Akua Sikapa Makram.